wàmí ṣan kwa alisa hotel brah select committee ọ̀ may ṣé ṣíà grid co ẹnna fẹ viara ọ̀hínan pọ̀nsẹ̀ ẹ̀nyàwó àtàṣìà ẹ̀nena ìdí nkọ̀mọ́ ọ̀hínan yẹn ti ẹ̀ dìẹ̀ pẹ̀nink. kaseɛ saa bere a mene ɛkaseɛ alisa hotel ɛwɔ e, e, na nane nyinaa no commitee um, a ɛwɔ mmarahyɛ baadwa fie hyɛ the Mind and energy committeewn yɛ e, nipa a wɔn d muaktne e, wɔ eye nyinamu akanea ne e, hosɛmu no nbbɛhyia committee e, no mene asyideɛ rk nabbɛiay cmitee nonsmbnoyinaasɛyne

Ghana for no nyina ano ba se enche no se wutie ensem a adwumaku ahodo a wona ba committee nanim no wode ensem no ebebe tudwa no a onim se enche bia no enima betimi ayeye na no na ye busa ne se enti Ghana for entwen daben ena oche mu se ebe bia pampon so adu a wono makasa no se bia bia sika ebi nsusu ye generation nanso ne nyina mu no wona hwese wɔde nsɛm bɛtudwa ɛ wɔnum sɛ kɔmitin nu ehyia yɛ no wɔnum aka akyerɛ ɛyɛ yi sii gye ɛɛmsɛn wɔn mfa ɛyɛ taim teebol ɛmɛ bɛtudwa na wɔn hwɛsɛ ɛnɛ mɛkaniya bi dum anaasɛ mɛkaniya no ɛbɛ ɛ ɛ ɛbɛgyina so nanso ne nyinɛm mu no wɔn nhwɛ sɛ ɛnɛmitin ɛkɔnɛyua yia kɔmitin nu ɛde nsɛm ababɛtudwa na w